Abusua sɛ yɛka sɛ wiase yi mu adeɛ kye na adeɛ ɛresa nyinaa na kyerɛ sɛ asɛm foforɔ ɛresi. Na ɛda a asɛm foforɔ nsi na kyerɛ sɛ saa da no ɛyɛ da bɔne. Abusua, ɛnnɛ yɛ story aba abɛka me nsa wɔ fidua mu ha sei, yɛn maame bi de n'ani akyerɛ mu ase a ɔrekyerɛ ne nsɛm mu sɛ ɛyɛ barima a wɔne no te, ɛyɛ ɔno ara ne kunu. Barima yi, ɛduru nea ɛberɛ a ɛrenwon abrabɔ no mu, kyerɛ sɛ baabi a ɛrenwon a kyerɛ sɛ sika koraa nni hɔ nom, ɔnni kaprɛ no, ɔbaa yi kuu ne ho sacrificee tenaa barima yi ho ne no brɛeɛ, akukuhweaseɛ nyinaa wɔne no faa mu. Ɛnnɛ barima yi, kakra aba ne nsam a, ɛkwan a barima no de no refa so no nyɛ kwan ketewa ama kyerɛ sɛ ne bo afu no ama ɔno ara ne mma mpo, abufuo no bi aso wɔn so na wɔbɛdi mpo. Gye sɛ wɔbrɛ ansa na barima yi atumi asɛne wɔn sika na ɛno koraa no, asɛm bebree wɔ ho. Abusua, yɛnkɔe na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no mu nkyerɛmu na afei yɛba a, na nea aka akyi no, mede aba abɛdan wo. Ka me ho na yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie asɛm no mu nkyerɛmu mmra seesei ara. Abaayaa, wo ho te sɛn? Nyame adom ɛyɛ o. Eh, wo din de sɛn mawura? Pakyɛ ne Mavis Boatema. Mavis Boatema. Eh, ɔbaa May, wofiri he na ɛbaa ha? Pakyɛ eh, mefiri ayi Kotwi eh, Kotwi ayi efiri Kotwi Brofod ɛna baeɛ. Brofod. Pakyɛ ayi. Ɛhɔ na woteɛ. Pakyɛ ayi mete. Wofiri hɔ ara nso. Pakyɛ mefiri Kumawu Abotan so. Kumawu Abotan so. Pakyɛ ayi. Na deɛ na ɛde wo baa Brofod? Ɛde bɛyɛ sɛ mene me nku ntam teeɛ no, ne yɛte Kotwi Kyekyerɛ. Sɛ wofiri Kumawu. Me ne ku na m'anim ne wo tu wɔ me kurom. Ɛne yɛn ntam tee ɛna mbɛ Kumasi ha. Wowaree wɔ Kumawu hɔ. Wo ne ne wo mmienu. Mmienu ne yɛn ntam tee ɛna mbɛ Kumasi ha. Sɛ wobɛdi paa wɔ ha. Nti pɛɛdie ɛna ɛde wo bɛɛ Kumasi ha. Na ne wo kunu ntam tee a wobɛɛ Kumasi ha nso wobɛnya bi anaa? Mepakyɛw ntam tie dɛ menyaa 4 years ansa mɛhyia owura bɛfrɛ no Yawusu. Oh okay ɛyɛ ɛyɛ nti Yawusu nti na awa ha yi. Mepakyɛw. Ee ɛɛde ni o good ɛneɛ awia yi asɛm a ɛde waba yɛ nim ha no hyɛ aseɛ kyerɛ mu sɛ ɛbɛyɛ a mene matiefoɔ nyinaa bɛte aseɛ deɛ na ɛde waba. Mepakyɛw ɛde mbaeɛ nyinaa ne sɛ ɛyɛ bɔkɔɔ nyɛ bɔkɔɔ saa mene me kunu ntam te okumu na mebaa ha. Pɛɛdeɛ mu a me tontom nku na me hyia owura bɛfrɛ no Yawusu ɛna deɛ ɔde pɛ asɛm to m'anim na me ayɛ sɛ me nwale biem but wɔntumi ntra ho saa sɛ bɛyɛ obi bɛbɛ sosɔsɔ deɛ na wofa bɛba kɔ bɛhwɛ ɔno sɛ wɔhwɛ wo ɛgya ɔno yɛ sɛ ɔno nko ara ɔne obi na ɔdo bi na te ɔno nko ara na teɛ ɛna gya me ne tete hɔ a ɔnyɛ me ho adeɛ nti ɛwɔ mu a na nyinsɛn baeɛ tete hɔ a kasa ne yɛ mu no nso mehuu no no na wɔni bi bi nso menni bi. Enti na ɔwɔ afuo bi da hɔ wɔ Kyekyewerɛ. Sɛ ɔbaa ɔno ne teɛ, ɔmo asase na ɔkɔgye yɛ a na ɔyɛ. Nti ɔyɛ ɔbaa ɔne ne teɛ. Ɔbaa na ɔmo gyae. Oh okay. Ɔmo ntam ate. Nti ɔno ɔbaa no tui na ɔsa dane ne foforɔ hyɛ ne foforɔ. Nti ɔbɛ ɔbɛyɛ ne foforɔ na mebɛhyia no no. Ɛna ɔse ɔyɛ afuo wɔ Kyekyewerɛ nti me mmoa na ɛde yɛnyɛ. Ɛna mese mate. Yɛnya yɛ brɛfoɔ na ɛbɛhyiahyia Kumasi yɛ ɔno nso firi ayi. Wɔn no firi ɔsɛ wɔn no firi ɛyi manso manso dɔme a ofiri manso dɔme. Yawusu ne firi manso dɔme. Manso dɔme ahan. Aha to aso. Ɛna eti mu na gya menyam nso yɛ yɛ fuo yɛ abankyefoɔ ne yɛ dɔ aa bankye ne ɛbɔ wie yɛ no ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ na kumaa bi keeti ne yere ne mpa na kumaa se ɔbɛtɔ bankye no. Ɛna gya gay ne gay kɔ afuom na ɔkɔtɔɔ bankye no afuo no nyinaa na yɛtɔn maa no mhm. ti afei adaa de kasa a wɔntua afuo sane sɛ wɔne ne mpena no kuma no nti wɔtumi nka no kɛse mhm. me so mekɔm bia wɔse a me me nwuro nsu nwurawura asɛm no mu na kuma no nso se meyɛ ɔma ma asase nti ɛde ne ba wɔ turkey ha ɛna gya yɛyɛɛyɛ a ɔbaa no wamba Nti yɛbaeɛ yɛ mu pem biara deɛ wɔbɛyɛ biara wɔyɛe nso ɔbaa no wantua sika sane sɛ ɔnim sɛdeɛ ɛteɛ nti no bɛrima nso tumi nka ne kɛse biara nkyɛn nti wɔwu me kwasea ɛfiri ase kɔ ɛdu 2 months no ɔmaa me ɔmaa 10 million. Ɛfiri hɔ no ɔmaa yɛ sika biara bi mɛ ɔka bɛma no se a mentwa so. Ɛyɛ ne mpena dadaa kumaa. Ɛna etu ba tɔ bankye afuo no ɛsiane sɛ ɛyɛ ne mpena no nti no ntumi nka ne kɛse bla me bere nyina da me bere gu kwa. 1000 pɛ na ɔsa ɔde maa yɛ. Fisi ɛbaa sɛ ɛkɔ 1000 ɔde maa yɛ. Ɛna ɛkaa 3 ɛkaa 37 million wɔntua. Ɛna gya wɔfaa ɛna obi te baabi. Ɛna yɛte mu ara na maame bi ɛma no afuo sɛ wɔnnɔ. Na maame no maame no firi mu, wɔn nyinaa nso yɛ bagani. Na asase no so paa. Na ɔsi mee gyaa biribi a deɛ asi no na ayɛ dɛ. Ɛsiane sɛ mede ka kɔwo tu wɔ me kurom no nti no, na mpɛ sɛ mɛfa me saa anyɛ mɛsa ayɛ mɛyɛ adeɛ a ebi a ntam bɛsa ate na me nsa ne kunu nti ɔbɛka biara no na mede n'akyi. Ɛna gye ɛsa akɔdɔɔ fomfori mu hɔ kɔnyaa kasa ne yɛ mu no so no yɛfa ahokyerɛ mu papa even deɛ di kwa na ɛdene wɔbɛsi na asa ate kɔ na wɔnyɛ adwuma nyɛ na me so menye menyɛ adwuma bie ne ɛte fie ne mu ɔya. Ɛtumi metumi si abulo na manoa nkye mpo bi nim ne yɛ we me kun nhyɛ me nkuran me ebe yi wate ɛyɛ me na m'akyi ma wo da ɛyɛ mɛhwɛ paa woyɛ ɔbaa woyɛ ɔbaa ɛsɛ yɛ wale wo paa. Mo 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 si aburo wɔ. Me si aburo wɔ duro mu ne mahu so ne manoa no dotoo no nkye kura bi nim ne yɛ we. na mo we saa berɛ na wonye mo nso na menye me ne ne ba no mhm. ɔno nso adwuma asɛe mhm. menim sɛ bi ne wɔ na wotu ne nti no mene da hɔ paa wasɛm no bɛma bɛtena na ɔbɛyɛ me bia da mefa nyɛ hwee nti mo we aburo no nyinaa na bɛrima na ɛhyɛ wo nkuran sɛ wɔhu ɔbaa sɛ bi da mhm. ɔbaa a wɔbɛfrɛ ma ne ho kyerɛ na wampa aba a wɔtumi sie aburo no no a wɔmpa aba nkyi mpo bɛrima ɔbaa yi wie nso nhane sɛ wɔwe saa aduane wei Bankye yɛ dɔɛ nso bankye yi mmɔɔe. Yɛn nso yɛhɔ hɔ na yɛkɔ sene aduane. Mhm. Nti ebi emu nyɛ ebu yɛ ɔpemfo bitumi ne kɔm da. Ebi hɔ sɛ mmɛ kɔ firi gɛlɛ o. Ɔpemfo ɔgye di sugar kora nka ho. Na ma tie di saa na ma da. Na me kun nhyɛ me nkuran. Eyɛ me na m'akyi ma wo da. Mɛhwɛ wo. Nim sɛ bi a me kun ho yɛ da. Ɔbɛboa me nti. Mesɔre a me yɛfun to me bɔ mpae sɛ me kɔ adwuma nyɛ. M'adwuma nyɛ na ahokyere mu ɔden dodo, nkura tu ka me ho. M'adwuma nyɛ na mebɔ mpae na menna menam saa mekɔ didi mebɔ mpae saa kɔ na meba saa mede funu toɔ. Ɛna ɛbɛyɛ sɛ na ɔdi kan poultry farm ba ogyaee na bɛhwɛ yɛn gya bɛyɛ 10 years. Na ɔsi me adwuma no ɔmo sɛ ɔmɛfa mi na ɔmo sɛ ɔdi nyame ase kɔpɔ tie mi mpaebɔ. Poultry farm fɔ no sɛ ɔmbɛfa no. Ɔmbɛfa no. Ɛwɔ kotua fɛ atia. Na mo sɛ ɛda nyame ase yɛbɔ mpae sɛ ɔbɛyɛ adwuma no agya menye ma menye mewu a menya bi atɔ biribi adi ɛna wɔ tete hɔ saa afei deɛ te hɔ saa ɔnya adwuma no kɔyɛ me kun yɛ asesa prɛko pɛ. Onya poultry farm adwuma kɔyɛɛ no. Ah ɔbaa no abɔ bɛyɛ 12 ma ɔkaa ne bo afu ah didi ma tɛn rɔfrɔf ma yɛ din mi nkasa me nso mede ka akɔ awale mu nti no mɛsa awale mu a ɛka kyerɛ awofoɔ ne ade menim yɛ hyɛ me ho na hyɛ me ho nti wɔdi ma tɛm a menkasa tete hɔ. Ɛna ɛwɔ mu ara sɛ deɛ ɔhwɛ farm no so no, papa no ayi no adi na ɔno bɛyɛ farm. Ei, wanya ahoɔden agyina so bɛhwɛ ne mene mɛtiri so. Ɔna abɛyɛ farm panyin. Awurade farm manager nti kyɛ sɛ awurade anya no. Afei deɛ tete hɔ ara ɔbɔ ɔpɔn 20 cedis. Sika yi nso. Afei mewu wie ɔka kyerɛ me sɛ nkura tu no a ɔno bɛto me mehyia no no na ɔte obi fie ɛna onipa koro no maa 1000 otuu no. Ɛna ɔsɛ bla taa ntumi nhae dae. Ɛna ɔbɛhwɛ dɛ mete na ɛhɔ no dwo paa na efie kɛseɛ me ne mma nko a ne ɛte hɔ. Ɛna ɔsɛ mee. Dodɔ prapra. Ah na mete mu. Ɛna mee ɛwɔ sɛ mɛka me ho wɔ ha. Ɛna me firi ase me kora mempɛ ɔbaa a bɛrima ka ne ho na watena fie ahwɛ a me me firi nso firi manso na bɛka me ho nso yɛ manso nti n'ani gyee paa. Ɛna me me ara mefa ɔbɔ yi akɔ ɔsa nneɛma nyinaa firi kɔ ahoma ne ɛdɔ fuo no ɛde baa baabi dɛm meteɛ no. Ɛtoa kamakama. Me kun nyɛ adwuma yɛ ɔsesa prɛko pɛ. Ɔkɔ adwuma wɔ mma. Afei ne wakɔfa gay bi wɔ mantam hɔ. Ah. Gay no nso adwuma wɔ Nkoransa. Onya ah, adwuma yɛ no. Wakɔfa mpena. Wakɔfa mpena. Mhm. Ah, ɛna fa nkora no kɔn papa. Hwɛ kwasia bi ba. Ɛna wokɔhwɛ akora no kɔnyini a ayi bɛma tu ne nto abɛgye ne tiri ho ansa ne tiri nsa adeɛ. Tumi deɛ menhwɛ kwasia bi ba fa nkora no kɔ fa nkora no. Saa na bɛrima no ka kyerɛ. Saa na mehyia wɔ no me ne wobɛto me na me ne mmɛto ni ɛteɛ. Nkora nso pa nso deɛ nkora no hia bi wɔde ma nkora no. Ɛnyɛ sɛ wɔ nkora na ne abɔ wo so na ebi a wo nko ara hwɛ nkora nti na wɔka saa. Na nkora no hia bi a nkora me me mu nyini ku ne ebony ayɛ da fi sɛ ntam ti yɛ deɛ nkora no hia wɔde ma nkora no. Okɔdwuma kora sɛ yɛ kora wɔsane sika na akɔdi dwa wɔ kurom ba. Nti sɛ yɛsɛnde nkwadaa ne sika ne sika na nka ɛno kora pura mede hyɛ kosua ase na mede yɛ adwuma. Nti nkora no ɛsɛ ɛna a ɛwo ba pɔ kora nkora no hɔn na bɛhwɛ nkora no. Nti mesrɛ wo nkora no deɛ bɔne bɛ na nkora no yɛ obi ne me ne fie ɛna nkora yɛ bɔne bi mɛmpo akyɛw wɔsɛ me see mehwɛ kwasia bi ba fa nkora no kɔ wɔn papa wɔn papa te ase aberanteɛ kyɛɛ me te fa nkora no kɔ nsɛ me kun di agorɔ afei wɔ ba a. Wɔsɛ ɔba no atɔ ne ba ketewa no ɔtɔ ne pampers ɛɛ salak ne Tom Brown na ɔde aba me ba aduane one week ɔma me thousand da sɛ nfa nkora no nko nti. Wɔhyɛ me ani saa me nso menka m'asɛm nkyerɛ obi wɔ mantam hɔ m'abusuafoɔ nso nte m'asɛm na ɛhyɛ me ho ɛfiri sɛ mede ka akɔ wale mu akɔ wutu agyae Enti mepɛ sɛ mesan gyaa no akɔfa bɛn foforɔ biara na masan akɔwo masa masan akɔ akɔwo na ɔbɛyɛ me biara afei deɛ ɔbɛn no sɛ wakyɛ afei deɛ woyi ne sɛ maso aborɔ tootootoo bobɔ me worɔfoɔ m'ani wɔ sɛ maame nso ɛtɛ sɛ n'ani mɛyɛ sɛ maame ani ayɛ no yɛ awusu no mɛbɔ sɛ maame ani ayɛ no mɛsɛ wɔ ani sɛ maame ani ayɛ no mm. Agya, ɔbɔ me na gya me ngu obiara nte, abusuafoɔ biara nte. Na woyɛ dɛn na ɔbɔ? Sɛ ɛf one me ne wɔ fie na ɔnye nwura faa mu nom ɛna gay bɛbɔ agu ɛna wɔyɛ ɔmepie yɛ na ɔnsɔ adwale a wɔbɛhwim ɛna ɔsɛ wɔpɛ sɛ wɔmekyɛ ne nkoransa ne kotwi ɛyi bɛkwame ne nkoransa kwan no ɔmpɛ sɛ ɔfa kaa menkyɛ ne kwan no ɛna mesɛ menkɔkyerɛ wɔsɛ menkɔkyerɛ wo ɛna mesɛ wɔbɛsi wo so Ɔbɛsi wo so, ɔbɛsi me so, ɔbɛsi wo so. Ɛna me de, wɔse ɛɛ me sista bɛsen. Ɛna girl no di m'anim. Ɛna ɔse menkɔhyɛ me se ɔnkɔkyɛ wo na ɔbɛsi wo so. Woyɛ woyɛ ɔbaa, wo na ɔbɛsi wo so. Ɛna ɔde sɛ me ne yiyi saa na girl no yɛ sɛ bla, wo de nya bokyɛ mesrɛ wo, sista wo deɛ wɔ sɛ ɔkɔhyɛ menkɔkyerɛ na me se mma no nkɔkyerɛ wo kwan. Na ɔyɛ week ɔyɛ sɛ ɔma me sika no deɛ a, mɛma no akɔkyerɛ wo kwan. Nti me ne kɛkɛ yɛ oyi ne nsa na ɛba no so bɔ me nkyɛn na akwadaa no anya 8 months ɔbɔ me nkyɛn sei. Wɔsi yɛn wo na ase wɔn kɔkyɛ gɛrɛ nkwadaa na wɔwu ndɛ. Ah. Woyi ne nsam ɔso mu tantan tototo afei gɛrɛ ne tietie mu egye gɛrɛ kura tiri kura ma so mpo mpata ntɔkwa ne sɛ ɔsifa ne nan ne nsa bu me no. Ɛwɔ akwankyerɛ ho no kɛkɛ. Akwadaa no so ɔsi me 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 na me ɔka kyerɛ me sɛ onya sika deɛ ɔbɛfa ɔno deɛ mmaa deɛ ɔbɛsɛ ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔno no me me ne ɛtɔ so mmaa 44 ɛna wafoɔ mu nti ɔno deɛ onya sika deɛ a ɔno ɔhyehyɛ fa window na ɔfa maa paa. Ae, ɔno me kura, ɔno me kura, ɔka sɛ me ho yɛ ne sere. Wɔn ne sika nti na wɔte me ho di, onya sika a ɔbɛkyerɛ me paa. Nti wɔn asesa, nti me nso wɔn sɔkɔ, emu sɛ gay deɛ, kɔhyɛ gay kwae deɛ. Ahwɛ a ɔbɛsɛ gay ne pɛ, nti me nso wɔn nkɔkyɛ gay ne kwae. Ah! Fi sɛ wo maa kɔ ma week, bɛ kɔm de me we so, ɔbaatae. Na sɛ wo obi nya sika to to nkura de kɔma gay na, ɛna me nso maa nkɔkyerɛ nkɔma gay na gye afiri me nsa, na sɛ gay na wɔn na kɔtwe mpena. Wɔse aa saa a wagu me no mase gɛn deɛ ne ne mɛkyerɛ wo ɛne deɛ meboro no saa first day ɔboo me no. Okay ɛyɛ nti ɔbo wo wie ɔbo me ne gɛn hwɛ wɔ me na afei na gɛn ne suro mm. afei ɔntumi nyina hɔ afei sɛ wɔsɛ sista na wu wei deɛ wusa sɔrɔ deɛ ne yɛ nyame na apagya no ne nan ne nsa bobɔ rɔfrɔf ne ba no ati ayɛ fam so wɔnya me borɔ no nti wɔbo wie na na ɔfa atare ɔsi aboɔ funu hwɛ na ma ha nyinaa ma ha atu ma ha atu ma bɛtwɛ me kɔn me ti mu nyinaa me ti nya me ho hwee na me da fam me tie so. Ɛna akwadaa no nso resu. Ɔfa n'ataade me a mekɔ koraa mekɔhyɛ farm hɔ koraa mekɔhyɛ farm hɔ sɛ wode kɛyɛ farm hɔ adwuma da no nti no ɔkɔ a ɔyɛ ne di nti no ɔmfa me ho biom ɔkɔ farm hɔ kɔhyɛ farm hɔ na afei deɛ ɔno ara ne anadwo wɔda ɔno ara na ɛbɛka sɛ wɔntumi anna sɛ wɔanyɛ ade ɛna ɔbɔɔ me a nti mamfi sukuu bɛn no ah ma ɛne na wɔpirapira saa koraa kɔ he wɔpirapira memene nyinaa fam Ɛna nkwadaa no faa hɔ sɛ nana maame yare o ɛna maame sɛ ne sika 100 cedi na mekɔtɔ aduro dry store me nom yɛ na kɔtɔ aduro na medidi edi na gya te baabi ɔno akɔkyinkyini ya na ɔsan baayɛ ɔbaayɛ ɔsi mee hmm sɛ obi awale deɛ wohwɛ wohwɛ obi deɛ mekɔɔyɛ madamfo sɛ ɛte ne yere paa nyɛ sɛ nketewa wɔ wɔn akoa ma sɛ te kura afiri fie Ɛna me na mekɔka wɔn asɛm. Wɔn nso wo kɔn bi awale sɛm, wo aboma kɔkɔ awale sɛm. Ee, mehu sɛ manya ade bra mbɔ m'anum antumi a nana dwi te fa kyɛ me. Yɛ biribi a neɛ saa ntena. Mehu sɛ makɔwo akora no nso sua. Sɛ wogya me ho na bɛhwɛ akora no. Nti me kun kan na mesɛ nyɛ hwee. Wabɔ me na mapira. Nanso wasan sɛ apam akyɛ wo deɛ a nti akora no nti yɛn saa ntena na ɛte hɔ saa. Wowɔ na nya afa a mekɔhyɛeɛ. Wɔnya afa a mekɔhyɛeɛ no ne fa nkora no kɔ fa nkora no kɔ saa na kasa ne yɛ mu yɛte hɔ no bankye yɛdɔ bankye sɛ akɔ anwoma ɛne ɛtɔ me na metu bankye nyinaa pampan so kɔ akyi maa tɔn bankye no ɛna wɔsi mee Ese kosua na woyɛ no wonya sɛn? Nanso okura sɛ ɔso woso mmɔ me kosua adwuma no deɛ a menni sika bi a meto bank bia. Wɔsi mbɛ obi fie te na ɛya. Enti boa me na yɛnyɛ plot no sɛ mate. Fi sɛ yɛne nkora ne bla baako mu na ɛna ɛha wo deɛ a sɛ mema na wɔn da yɛ deɛ a nka nka sɛ mfa nkora no nkɔ. Enti sɛ me ne ne dɛm adwuma wo mmoa me adwuma no deɛ nkora sika mede adwuma wɔ nanso so no sɛ ɛbɛyɛ a nka sɛ memfa nkora no nkɔ nti ɛna nso mesie bi. Na mesɛ ɔsɛ meyere wo ho na boa me obi fie te ne ya daa so ha yɛ den na mesɛ mate bla. Ɛna agya mekɔsua kɔ kyima saa ɔno no farm o ɛnso ne bo fu a ei wɔte farm nsi hɔ mesɛ me kunu di agorɔ wotumi wotumi kɔtra farm hɔ saa mesɛ otu sɛ wotie me a na wotie wo tɛkɛ fam paa wodi ma adanseɛ wɔsi gya wo ei obi koraa yere koraa nyɛ na wɔyere yɛ brɛfoɔ sie ɔsɛ mesɛ me ma no ɔfa Ɔsɛ adwumayɛfoɔ bɛka me ko se da ne bo fu ɔka sɛ nsi fa mu ɛsɛ mesae ɛmma ma akosua ampa ni ampa me kun ma me kosua no mɛtumi tena fa mu saa bɔ bɛyɛ tu ampa ɔma me ɔne pan sa adwumayɛfoɔ di na tɛm nso ɔmfi wɔse menya sika bi mu no nti menya sika paa deɛ wɔn nso wosi obi fie tena nso ɛya nti me mmoa ne ne wɔwuru mi nkɔtena so na wɔn nso sɛ wo so mmoa mɛyɛ dɛ menya sika mɛyɛ deɛ saa deɛ wɔpɛ no Agya ne nyinaa mepɛ me kunu nti mete ho. Nti wɔ hɔnom ara na agya menya bia mede sɛ bi saa na sɛ mbɛ wanya sɛn. Nya thousand na waka nsu ɛna ase ɛne obi sɛ ɔtɔn plot 150 million nti ɛne koko yi bla na me so 150 million yɛmfa nka ho yɛmfa nkɔto aseɛ na mesɛ mate agya mekɔ yi sika na mede maa wo ɛna ade kɔtua plot no bi ɛwɔ do sɛ kɔtua plot no ka na ase me ɛsɛ menya 10 million o ɔmo sɛ menya 2 million deɛ a plot no bɛba so Ɔsɛ papa, sɛsɛ nso so wo so wommoa me kɔsua adwuma yi. Ɛno ara so na mehwɛ fie, ɔbɔ nkɔtɔ ne sisi deɛ, ntimi ntɔ hwee, me me asɔ so ntimi nyɛ aduane, me ma no nti mesɔ so. Nti sɛ menya ahwɛ ntuu mu, nti ɛfrɛ no sɛ ka me nsa ase. Ɛna ɔsɛ, me, sɛsɛ papa nso yere de baa fie o, ne kokoa de na kom, ne kokoa da me kun ne mu no, obi a obi nso mehu, mewɔ kokoa nso, ebi kyɛ bi. Papa no pamoo no. Papa no apam me afiri adwuma mu hɔnom o. Nti biribi a busua bia da kɔpɛ. Na pɔt no firi yɛn nsa. Ɔsɛ ei wɔsɛ me kan kan kɔpɛ busua bi bɛwura bia kɔpɛ busua. Bere bɛwura bia maa de mo pɛ busua mu nya. Ɔsɛ bla ɛsɛ koraa no mepɛ busua mo ma me asa busua yi. Mekɔ wura mu wɔn sɛ obiara ntwa nti wɔn nyɛ obiara bi. Hɛn nkɔ busua. Na me nkyɛn ade m'akyiri ba no nso wɔ mampɔn no kun kyerɛ adeɛ. Ɛna wɔsɛ abena Ɛsɛ da a kooko ahye. Papa no di awerɛhoɔ hwɛ na ɔkɔwu. Enti magye asare wɔn 40 million, 20 million ne fa yɛ adwuma. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a da biara, week biara no, papa menya sika na ma papa no agye yɛ wɔn ne werɛ nho na wɔnyɛ awerɛhoɔ. 70 years deɛ wodwendwen na akɔwu. Enti 20 million gye na ɛfa yɛ adwuma, fa no kɔsɔ adwuma no mu. Sɛ bia ma week biara no, ebia wode 20 koraa nto baabi week biara ne ɛka bom. Na sɛ na papa panyin bɛtɔ biribi adi. Na mesɛ mate. Me nua ɔpɛ m'asɛm paa me sei ɔdi m'akyi ɔde sika yi maa me ɔde maa me ase ei papa ade nyankopɔn ayɛ deɛ manya sika no mu 20 million na woka no me nua sɛ fa nyɛ adwuma nanso so no mede yɛ adwuma no a na sɛ gye pɔt no firi yɛn nsa mu a ɛbɛha adwe pɔt no ɛda yi ɛyɛ kama ɛsan yɛ fo nti ɛne memfa nyɛ adwuma gye ɛfɛ kɔ kyerɛ pɔt no nyɛ hundred kɔ pɔt no so na ɔsi yoo ɔno nso ɔnya hundred deɛ a ɛba pɔt no so nti ɔnya yɛ pɛ bi a gye kɔka ho na ɛnso hundred yɛfa nkɔ pɔt no so na mede sika yi maa woɔ me nua kuro sɛ mfa sika ɛyɛ ɔno sɛ mfa sika no ama wo koraa wo nsɛm yɛ adwuma o nti wɔn na ɔfra abena wɔnya sɛe mɛsɛ wode nya ntoboaseɛ week ɛbɛ sɛ ndɛ sika ɔsɛ mate ɛna wɔde sika ma no wɔde sika kɔ atua bi na ɛna mesɛ papa ɛna wɔtua deɛ ɛneɛ saa pipɛs no ɛneɛ sɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔde wɔyɛ pipɛs yi o Ɛna ase, sɛ wɔsi yɛn tua nwie yɛ a, ɔmfa bi pa ne ma, yɛsi yɛtua efisɛ na aka soso awie. Mhm. Ɛna sɛ saa yɛn teɛ deɛ mewɔ anwea wɔ baabi yɛ wɔ no. Ɛneɛ sɛ me mma no nso tena ebi yɛ nya gu daa baako mu nti na woyɛ saa ne deɛ a, me so me mma no paa de bɛpɔ nkora no afiri me nkyɛn deɛ bɛyɛ me dene. Enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ deɛ mewɔ anwea wɔ deɛ wɔ no. Mepɛ sɛ mede mede kɔtɔ rɔg no nkekɔ ayɛ ne nketwa anwea no ka metwe kɔgu pɔt no so. Menya tablet na maka nsu mu mekɔtwa awie na ɔsɛ me sɛdeɛ ɛteɛ deɛ a yɛka sɛ yɛkɔtwa rɔg no akɔgu so a ɛkɔ awa hampa a mede mu twe. Enti yɛntɔ anwea no na yɛmfa nkɔsa na yɛmfa ngu yɛmfa kɔsɛ ngu na yɛnkɔtwa. Menya mɛtumi koraa atwa wokɔ nsu no mɛtwa ne yɛhyehyɛ wɔn two rooms na yɛ yɛte so ɛna mesi yoo. Nti me ne kunu yɛ nte bɔne ɛna sɛ May Sunday bi na afrɛ me sɛ yɛnkɔto foundation ɛna me sɛ mate. Meyale paa nso mampo me ti na gyaa me ne me kunu kɔɔ plot no so. Kɔto foundation na me ho me ti dwa me makɔ trɔt saa nso so mente sɛ meyale. Wɔn na susu a na maso ne mu na hyɛ wo ne pika soso me na mede kɔ plot no na me ne ne yɛ kɔ ne yɛba saa na ɛtu foundation na ɔsɛ me ma abile nkɔ fie ɛna ɛbaa fie. Deɛ ɛsɛ akɔ bia mu soɔ no ɛna ntɔkwa ntɔkwa yɛ dɛ ɛbaa yɛn ntam nti bɔyɛ nan yɛ dɛ koraa wɔntumi ame ɛne yɛn ankɔ afei me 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 ne wɔn nkɔmmɔ me ne nkɔmmɔ korɔ ɔfrɛ me a me ne tintin tiatia ne sɛ fa baako ha yɛ dan metumi ne wɔn mma no ɛnyina nyinaa ntena da baako mu baako ha yɛ dan bɛrima no nti. Yɛawusu no. Yɛawusu no. Fa mede ka aka first one, second one, wei deɛ third one wei deɛ masɛm hia paa meka kyerɛ wɔ no. Mehia nkura no num wɔ dan akɔ ha no mu. Fa nkura kɔ papa papa ɔwɔ papa. Na nkɔ nkɔ tena dan akɔ ha nam sɛ yaw. A meka mekyerɛ wo sɛ mentumi nkoto nsi nsu nto ngu da. Mafa mansie wɔ wohu me ne nkfa nkita me. Nkwa no bra boɔ paa wɔ fuo a no no yiye ansa na ɛpɔto yɛbɛka yɛn nsa a nkwa yɛ kɔ nyina ɔba bi ɔba na ɔwo no bi ɔmo nka ho nkɔ bio. Mɛmɛtu no ɛna nsuo tɔ mene nkwa yi na mu na bɛkwa me fo ɔsere me mɛ ada kɔ ɛhɛ sɛsɛ anaa yɛnam fam yɛmfa kaa o mene nkwa yi kɔ nsuo ne yɛnam wia ne yɛnam mu. Na pɔt no ka ho sɛ, Wei a ɔwo ba no anka ho bi, mempa mma mfiri me nkyɛn a o. Mentumi nsi me nsu nsi ntu ngu da. Mentumi nsi me nsu nsi nsu ntu ngu da. Papa no te ase, ɔbɛte kura, nanso so papa no nso akoma ɛdene. Sɛ ɔno ankasa bi a, megye ne mma deɛ, menni problem. Nkura no ankasa yɛkɔ da hɔ, sɛ mmea ankasa papa gye wo mma deɛ yaw, mentumi nyɛ. Meyɛ baatae. Me kunu no, n'asɛm ka dene. Sɛ mede nkora no kɔ a, mehu mmerɛ akyiri kwae biom. Nti yaw, mesrɛ wo. De nkora no gye wo bia, fa kyɛ me. Ɛna ɔyɛɛ dɛn? Na gye nkora no yɛntena. Ɔsɛ, ei, me deɛ mese, me deɛ nkora no deɛ. Menti no nkora no ntena biom. Ɛdeɛ ne nkora yɛ ɔsɛ, ae, me deɛ nkora no nyɛ so tiri nkora no ntena biom. Yɛnya ngu daa baako mu, adɛ mentimi. Ɔma nyinyini. Na me ne na panin no wɔ 11 na ketewa no nso wɔ 8 years. Okay, enti sese yɛɛ yi. Oyi ne me nyinaa kɔ adan wɔ. Tɔbɔ tɔbɔ ɛwɔ dan ne ho. Enti sese a ɔte he. Sese ɔte bɛ bɛkɔ ame hɔ aha da ɔbɛkɔ ame hɔ. Waha dan ɔbɛkɔ ame. Enti sese deɛ paa na esi. Deɛ esi nyinaa ne sɛ. Mhm. Wɔn kura mu ka kyerɛ ne sɛ yaw sɛ wosɛ wontumi ne me ntena bɛ mu deɛ a pɔɔto no yɛ nkyɛ. Ɔsi ontumi ne nkwadaa no ntena ɛdan mu. Sɛ meme wɔsɛ ɔno. ɛne me ma menyi baako mhm. na me meyiyi me ma no me ma sɛ mentumi wɔnyɛ mentumi ntu me ma no ntu meyi me ma mhm. na wɔfa aboya yi nyinaa nyinaa kɔɔyɛ ɛgya wo ne ɔma wɔ hɔ ma no wɔwɔ sɛ neɛ wɔntumi ne ntena biom mhm. ɛna ɔkɔfo ɔba no ɔbaafo te wɔblɔke me la wɔn kasa wɔn mma kɔ homa. otu firi wo dan mu hɔ no ɛkɔɔyɛ no sɛ wɔn pɛ wo ma ne wɔ dan mu hɔ no wakɔfo ɔbaa foforɔ de ne akɔtena dan na waayɛ ɛna wɔblɔke me la sɛ ɔmfa me ho bio na ɔte hɔ. Me nso mefrɛ me frɛ ka kyerɛ me sɛ ɛna me kɔn tu da me nso mentu. Ɛna me nso saa na ɛte da me nso mepɛ da metu. Ɛna gya me nso ne mepɛ da no bi. Nti ɔno no kɔɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛne ɛda no yɛnkyɛ plot no yɛnkyɛ. Wɔsi yɛn me wo wo nipa a ɔsɛ wonya kurom plot. Aboɔ te sɛ wowɔ. Ɔbaafoɔ te sɛ wo pɛ kurom plot. Ohiani a ohiani te sɛ wo wo wɔ oni bɛ na ɛwɔ kurom plot. Plot no wɔn si de koraa ne nfa ma plot no mu. Wo na agye plot no. Wodi bɔtɔm saa de de ɛyɛ mmea koraa sɛ maame koraa mpɔ ma sɛ otu maame ho firi abusuafoɔ no de obi agye ho to na de atam didie. Na wɔde kɔɔɛ. Nti wɔkɔɛ mu wɔ no na da bi ɔbi mi kwasi a mekɔto ɛyɛ hɔ nom hene n'adwuma anim. Na wɔsi ma firi wo bɛma no ɔmu adeɛ. Mafrɛ no a wɔma, nti wo deɛ mate. Na mede nsa de kɔɔ manso tɔ m'ase anim na m'ase baeɛ. Na meyi safie na esi nkonnwa. Ɛna m'ase sɛ yaw, ɔbaa no wohuu no no, na wɔnni prɔt wɔ hɔ. Wɔn na gye, so ne deɛ kura ne nkura mpo na na gye prɔt no. Mpɛ nsie, kyɛ ne fa no deɛ ma no. Me kura meyɛɛ ne sɛ, bɛma no, ɔsa, ɔnum, mehu sɛ ɔnum wi kura mpo na ho adwene firi me tirim. Te na ɔbo me saa no. Ɔhye. Ah, nti na ɔbo me saa. Nti me deɛ no kora mehu saa no nkora na pɔt no ka meyɛ ne sɛ ɛsɛ wo daa adwene wo kasa wɔbɔ wa na wɔbɔ wa kum. Ɛsɛ ɛna pɔt no akora no nti ma 50 million fa pɔt no. Ɛna mo asɛ no kora wɔgye ama ma 50 ne fa pɔt no. Na ɛyɛ den ne wɔba. Wosi wie akora bɛtumi ayɛ dɛ yɛaba wo hɔ nom. Bɛtumi ama akora no bi daakye. Wɔsi ante me ntua ante me ntua ɔno ɔgya ɔgya na ɔsa nam sɛ ɔgya ho na ɔgya me kɔɔyɛ. Wɔse a ɔntua wɔn ka wɔn siri koraa na ma na mase kaa yaa na wɔn maame no no ɔtaa mbɛkyi nti no mentumi nka ne kɛse ɛna gya wɔse a saa na teɛ deɛ a last year bosome nkron no mu na ɛtena ase ka asɛm no nti bosome du no mu no wɔma me sika ne thousand na deɛ wɔn akora no 4 million bosome bi ɛm 4 million deɛ akora no esua wɔse no wɔnya akora naa no na wɔnya sika biara ma ɛntu nkwa ho bi mu. Na gya me sɔɔ mu saa. Ɛfiri ɔpem saa bosome nkron no mu no, thousand coins fam akora no da ɛka December no mu ɛka 2 weeks ti bɛgya no ma akora no 5 million. Asa. Mebɔ so fɛ sɛ blaya o. Plot no ɛwɔ so fɛ ɛde mi kɔ aboɔ fun o plot bɛ na wo bɛgye. Na mesɛ yaw saa meyɛ aboɔ fum mefrɛ pɔto wo biara na wodi m'atam wo na ɔbaa yɛ tie o ɛna mesɛ frɛ no sɛ ma ɛfra na maame sɛ ante akua ɔbaa bu me kwasea paa wonim paa so nka ho hwee mefrɛ no biara na wodi m'atam memu odua da nanso so no sɛ wobɛfɛ ɔgya mesi hɔ afo ɔbaa foforɔ ɛsɛ ato ho ɔbaa foforɔ anim no deɛ Sɛ okunu di batan bea mu deɛ a, ɔbɛn di batan bea mu deɛ a, ɛbɛhyɛ na akosua gu ne kwan no. Maame si hei. Ɔka kyerɛ ne maame no sɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ ne ba ne dua. Saa so odi wata tum atum ho bea mu deɛ a, ɔde bea wɔ pɔt no mu deɛ a, ɛne ɔbɛn akosua asɛm ne kwan no. Maame no nso menim asɛm frɛ ne ba no, ei yɛ wɔ bɔ dua deɛ deɛ ne nsɛm no ne twan. Na mede ti baabi. Ɛna wɔ mu ara na mesan frɛ no ɔfrɛ me sɛ yawo. Me de me ne wo no hwee ka sɛ akora ne prɔ akora no yale paa ɛne prɔt no ɔsɔ fɛ agyi mi kɔ wɔ prɔt bɛn hia ni wopɛ prɔt wɔ kurom kwasɛ wosɛ kurom prɔt na me sɛ saa me ka ho hwee me ka ho hwee me ne baabi a me ne nka ho hwee na mmom no mehyɛ wo 2 weeks sɛ me nsa nka me kyɛfa no akora nhwɛ a bɛbɛ kɔhyɛ gu kwan no na so odi matam anam te mfiri wɔ na ɔbrɔke me lie. Wabrɔkɔ. Ɛpo saa bla mi. Sese yɛ a ɔhwɛ akwaraa no. Ɔnhwɛ akwaraa mi de ba ase no. Aha aha ɔde ɛtɔ mo. Ɔnhwɛ akwaraa no. Ɔnhwɛ akwaraa no one two ɛɛ ɔde ɔkyɛfa wɔ plot ni mu ama wo. Bahyɛ ɔfa maa no. Sese wogyina so sɛ wɔregye o plot no kyɛfa anaasɛ ontua 50 million ne ma no ɔnfa. Sese deɛ ontua sika nti gye plot no kyɛfa nkɔkyɛ plot no. Na ɔnfa ɔde ɛma wo. Nfa de ma mi sɛ wɔn sɛ sika no wɔntua. Ma lako bebree wɔntua sika no sese plot no na mehia me kyɛfa na ɔnhwɛ akwaraa no. Nti na waba ha. Nti na waba ha sɛ wɔdaworo ma. Atiefoɔ, Mavis Boatema, ɔno ne abaayɛ a ɔwɔ yɛn anim ha. Na Bofuedu, yɛ yɛkɔtwi Bofuedu, ɛhɔ na ofiri a waba ha. Bɛrima a wɔne ne tena twe mpena yɛ awusu, ɔyɛ masonni. Yɛse seesei yɛyɛ a yɛrekasa yi, ɔte Bɛkwame. Enti ɔno na ɔde no aba yɛnim ha. Sɛbe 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 nsɛm no bi wɔ hɔnom a yɛ a na ɛɛya. Sɛ bɛrima wohye a, ɛnyɛ ɔbaa nti na wokɔhye. Mete hɔ yi, saa asɛm wei yɛ a meka kyerɛ nipa sɛ sɛ obi bo na ɔba bɛgyina w'anim ɛbɛhwe w'asom a, ɔbɔ ɔbaako a bɔ ne du, wo nso kɔm ma ne du tɛn. Ɛnyɛ saa ade kye no ɔba a ɔde dwaatoa bɛba abɛka kyerɛ wo sɛ no abɔ baa wo nso didi mu bi maa no a, next time ɔkɔbɔ ɔmfa ne nkwasi asɛm maa so bio. Enti sɛbe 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 sɛ wohye a, wonhye nsɛe w'adwene na wokɔ kɔhye na wobɛgyina ɔbaa so sɛ ɔbaa no na wode ne bɛdane pɔnkyen baage a, sɛbe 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 woyɛ bɛrima hunu, wonnim nyansa. Bɛrima kwasea kwaadonto ɔbɛtene ne nsa de abɔ ɔbaa. Hwɛ, wo deɛ woware no na wɔno abɛ woyɛ bɛrima a wode abɔ me woyɛ onua. Dwene wo ho firi hɔ, wate? Dwene wo ho na firi hɔ, firi hɔ. Ɛntene wo nsa wɔ ne so. Kyerɛ sɛ yɛde kɔ mmara mu a, mmara protect mmaa ne nkwadaa. Wo bɛrima, yɛsɛ wo deɛ wonim wo ho so hwɛ. Ɛmo no, na mmom sɛ n'abusua a, ɔmu fa ne kɔ. Fa ne kɔma n'abusua. Yei, me ne wo nyinaa na atena da motom. Wo wote wo deɛ mu, me mete me deɛ mu. Yɛtu woahunu sɛ me ne me mma mmienu no na na tie o, ɛna wotutu bɛtenaa me me so, ɛna ɔsan ba bɛnyem me. Me ne wo nyinaa na ɛbrɛ o. Yɛdua bankye, ɔmpena dadaa kumaa agye bankye no wantua. Foforɔ a yɛdɔɔyɛ, me mma yi na me ne wɔnom nam mu twa kwan kɔba, ɛnyɛ wo mma o, nso wɔn boae nkwadaa nketewa. Ɛbɛwie aseɛ no, wakɔnya adwuma ayɔ, enti wahunu mmaa pɛ. Wahunu mmaa pɛ awie, watumi akɔ han dan. Abaayɛ yi abrɛ. Anya sika, wadɛɛdɛɛ no agye, wakɔtɔ half plot de aka ho. Ne sika wɔ mu bi. Woyi ne mu a, ɛnyɛ ye. Hɛ, ne one Ghana cedi koraa na nka na ɛwɔ mu a, ɔka plot no ho. Ɔka ho. Na nka mpɛ sɛ bɛyɛ sɛ 30 million asɛsɛe. Wɔka ho. Ɛyɛ ɔno ara ne berɛ. Bankyeamu duaeɛ nom ne adeɛ na ne nyinaa mode sosɔɔsɔɔ so a ɛna mode kɔkɔ tɔɔ saa prɔto yi. Enti sɛ wonya dan na wakɔ hann na wotumi nya akokoɔduro ka kyerɛ berɛ a na wo wonni baabi te ɔba a ɔno na wotu kɔtenaa ɔno ne ne mma soɔ. Ɛnnɛ yi deɛ woka kyerɛ no sɛ saa nkwadaa no ɛma ne mfa wɔnom mma baabi a woakɔ akɔ hann no a sɛbesɛbe Sɛ deɛ awuraa yi reka yi te saa a, ɛyɛ boniayɛ. Ɛna yɛ awusu wo yie. Ɛyɛ boniayɛ. Adɛn na ɔse nkwadaa no ka mo ho wɔ baabi a akɔ han no a, deɛ ne bɛsi? Adɛn na nkwadaa no yɛ abanoma anaa? Ah, sɛ ɛnyɛ wɔn hmm. Ɛna wɔsi wɔn ntumi ne wɔn no yɛ ntena da baako mu. Ayi owura dɛm nkwadaa nkwadaa nso hyɛ dɛm nso nkwadaa owura nkwadaa wia wɔn ba abɔnten owura wia nkwadaa pia abɔnten sɛ Ɔno mpɛ sɛ ebia nkora mɛba dan mu hɔ. Nkora no yɛ mmaa. Ɔbaa ne bɛrima. Ɔbaa ne bɛrima. Mm. Ɛmi mpɛ sɛ mehu sɛ oyɛ ka sɛ. Wɔsi wɔsi yɛ nkora no anyini ne kwa sɛ nom dada baako mu. Ɛna yɛn nso yɛn nso yɛn sie obi fie ne ɛteɛ. Ɛsɛ mefɔ sɛ nka ɛbɛyɛ nka nkora no bɛnya ebi ne nka nkora no yɛ dɛ. Abanoma abeeku no a mekan no wante aseɛ. Ebi a mm. papa no yɛ n'adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔba wo ho a mm. nkora ne tiatia ne fawohodie so wɔ saa kwan no so anaa? Okay, me mahu saa wɔ nkora no ho da. Me deɛ sɛ wo na hu yɛ deɛ, me deɛ mahu saa da. Sɛ ebi a ɔpɛ so ɔkɔ kwan so na nkora no nyame nie no asɔre na nkora no yɛ saa. Ba me deɛ mahu da, wo na hu yɛ deɛ. Nti mu sɛ sɛ mo yɛ bɔ ne wɔn ka nkyɛn me mpa na kyɛ wɔn na wɔn nso wɔntumi anka. Na sɛ nkora nyinyini a yɛde petition yɛde kyɛ dan no mu ne yɛde curtains asɛ mu na ɛne ɛsɛ saa deɛ nka ɛsɛ mefɔ sɛ nka ɛbɛtumi anyɛ yɛ deɛ nka ɛdɛn asomdua ba no nso ama wei nyinaa ama mefɔ so ka meboa no sɛ bɛyɛ nka ɛbɛnya baabi atena nkora nso ne baabi ada eh, seesei wɔne ɔbaa ne teɛ woda so pɛ w'adeɛ sɛ mempɛ ne bio madaworo mempɛ ne bio broken heart nkyew woyɛ sure ɛnkyew mempɛ ne bio ɔmpɛ ne bio nti wɔnhwɛ ne ba na wɔn yɛn nkɔkyɛ plot no ɔmfa adeɛ ma okay. Hmm, abusua mmarima bi mu tirim wɔ sum o. Sɛ wo ne wo yere nya ntɔkwa a, wo mma deɛ wɔn fa ho bɛn. Wɔn deɛ wɔn fa ho bɛn. Wo ne wo yere anya ntɔkwa. Nti mmɔfra no a wode w'ani berɛ kɔ akɔwiawia wɔn so no, wɔn no wɔn na wɔhyehyɛ ntɔkwa no maa mo sɛ mo nko ana. Ɛtɔ da bi a wodwen saa nneɛma wei ho koraa wonte wonte aseɛ. Because wo ne wo yere na anya ntɔkwa. Mmɔfra no deɛ wɔn no wɔn no wɔn nim asɛm no ho hwee. Nti sɛ wo ne wo yere anya ntɔkwa a, wo ne ɔno nko anko. Na mmɔfra no a wode wɔn ba abɛsan wode ba abɛsan wɔn no, wɔn no wɔn sɛ wɔn nyɛ ɔdɛ. Saa mistake wei ɛyɛ a agyanom no ɛyɛ wɔn taa yɛ paa. Fa kɛse na ayɛ. Ɛnyɛ wɔn nyinaa but fa kɛse na ayɛ. Sɛ nya ntɔkwa nya ba ɔne ne ne yere ntam deɛ a na kyerɛ sɛ mmɔfra no awu. Sɛ wɔbɛdidi o, sɛ wɔbɛyɛ den o, wɔn mu biara mfa wɔn ɛmfa ne ho. Mom yɛnnyae saa ade no a yɛyɛ no ɛnyɛ. Sɛ wo yere na wo ne no anya ntɔkwa a, wo ne ɔno nyɛ den ɛnko. Sɛ wo ne obi wɔ ntɔkwa a, wo ne wo yere nkɔ nkɔko. Anaa wo ne wo kunu nkɔ nkɔko. But ayɛ sɛ mentaa menhyɛ da nyɛ yɛntaa nsi sɛ mmaa no wɔanya ntɔkwa, wɔn ne wɔn kunu no anya ntɔkwa na wɔde wɔn wɔn ho ani ho anibere akɔ akɔsan mmɔfra no. Ɛntaa nsi. Ɛsi deɛ a me deɛ menhu bi menhu bi da. Mmarima no na ɛtaa yɛ saa ade no. Ntɔkwa nya aba a na wɔde wɔn ani awiawia mmɔfra no so. Ɛnna obi koraa kɔpɛ ne ho asɛm kɔbisa no asɛm a ɛnna saa akora no ɔnnue. Ɔno a ɔnte n'anim mma mmɔfra no, ɔne wɔn nsere, ɔne wɔn nni nkɔmmɔ. Ntɔkwa ba nsonsonsonso a, bue, na neɛ wadane kakae wɔ fie hɔ. O, gye sɛ obi ankasa dɛ bɔ o, anaa dadi bɔ o, na efie hɔ ayɛ dinn, asieeɛ koraa mfa ne ho. Asieeɛ koraa mfa ne ho. Adɛn? Mmɔfra no wo wɔn baa wiase sɛ wɔn mmra mmɛteetee anaasɛ wɔwo wɔn sɛ wɔn mmra mmɛyɛ dɛn? Sɛ wohwɛ na wontumi ɛntake responsibility as a father a, ɛdɛn nti na ɛwɔ sɛ wokɔkɔwo? Ɛwɔ sɛ wotena baabi. Ɛne wo kwan sɛ wokɔkɔwo. Because wei nyinaa ka responsibility as a father no. Ne wei nyinaa ka ho. Nti sɛ wo ne wo ne wo yere nya ntɔkwa na wode ɛho anibere kɔsaa mmɔfra no a, na kyerɛ sɛ wonso awadeɛ. Ɛne wo kwan sɛ yɛfrɛ wo sɛ woyɛ agya. Wo a womma mmɔfra no ani ngye. Ntɔkwa ba a, wode wo ho anibere, woteatea mmɔfra no, wɔhia biribi koraa no a, gye sɛ wɔakɔ wɔn maame hɔ ansa na wɔn nsa aka. Agyanom bebree mma nkwadaa no face. Da biara na nkwadaa no, wɔn wɔ wɔn maame mo nkyɛn than wɔn wɔn agyanom no because ɔhia biribi a ɔkɔ ne maame hɔ nom a ne nsa bɛka, ɔkɔ ne fada hɔ nom a ne fada bɛteatea no, ɔkɔ ne se hɔ a ne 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 se bɛteatea no, ɔbɛkeka n'adwene akyerɛ no. Ɛyɛ a na obi ka sɛ, Ɛɛ, maame no sɔre a, ɛɛ maamefoɔ no sɔre a, wɔtutu nneɛma nsɛm gu nkwadaa no asom. Ɛnyɛ saa o. Nea wɔyɛ no, nkwadaa no wɔrehwɛ. Anaa yɛhu sɛ ɛɛ nkwadaa no wɔnni ani. Wɔwɔ ani. Nti biribi a ɛbɛkɔ so wɔ fie hɔ biara no, nkwadaa no ani tua, wɔhu. Nti sɛ wo treat akwadaa no yie a, akwadaa no bɛbɛn wo. Sɛ woteatea no, ɔba wo nkyɛn kakra a, hei, ɔyɛ sei a, hei, ɔyɛ sei a, nyaw, ɔyɛ sei a, nyaw. Ɔkɔ ne maame hɔ na ne maame ka ne bata ne ho a, da biara no ɔbɛpɛ sɛ ɔnkɔ ne maame hɔ. Wei nti na ɛdu Mother's Day a, mmaa no, nkwadaa no hoahoa wɔn sɛ asɛ nea wɔn wɔyɛ wɔn wɔn som bo, wɔn hoahoa wɔn. Nso edu Father's Day a, sɛ yɛka yɛka sɛ yɛkan wɔn a wɔn edu Father's Day a, fathers a edu Father's Day a, wɔn mma ɛwɔ ɛwɔhyɛ wɔn anaasɛ wɔn show sɛ wɔn yɛ responsible fathers no. Ahwɛ koraa ten koraa ahwɛ a na ndu because fathers no agyanom bebree ɛnyɛ wɔn asɛdeɛ as a as a responsible fathers wɔn nyɛ wɔn asɛdeɛ. Nti mopɛ sɛ mmɔfra no monyɛ dɛn? Sɛ wo ne wo yere nya asɛm a, wo ne ɔno ndi. Mfa w'ani bere nkɔ nkɔwiewie mmɔfra no so because wɔn wɔn nyɛ wo hwee. Ɛna ma w'ani nkɔ mmɔfra no ho. Ka wɔn bata wo ho. Sɛ mpo akwadaa no ayɛ ade na ɛnyɛ koraa na korɔkorɔ no na kyerɛ no sɛ ade a wayɛ yi ɛyɛ dɛ ɛnyɛ. Nkani ho kwan koraa sɛ agya anaasɛ awofoɔ no moko ntɔkwa wɔ mo mma anim. Ntɔkwa ba mo ntam a, ahomakye na ɛwɔ sɛ moko mo ntɔkwa. Ɛna aware awareɛ deɛ ntɔkwa deɛ ɛyɛ ɛno deɛ ɛyɛ normal wɔ awareɛ mu but sɛ mobɛko ntɔkwa wɔ mo mma anim no ɛno deɛ menka sɛ ɛyɛ sɛ mobɛko ntɔkwa wɔ mo mma anim ɛnyɛ koraa because mokyerɛ mmɔfra no sɛ ɔyɛ ɔba a ɔware a the same thing ɔno nso bɛyɛ wo maame womfa wo kunu nyɛ hwee wo papa nso nso womfa wo yere nyɛ hwee Nti ɔno nso sɛ ɔyɛ ɔba a, ɔno nso kɔ awadeɛ ase a, biribi kakra bi, ɔno nso bɛkeka n'adwene akyerɛ ne kunu. Ɔyɛ bɛrima nso, ɔno nso nso, oh, wobɛhu ara sɛ ɔtene ne nsa na wabɔ ne yere. Yɛn yɛnkyerɛ mmɔfra no ade papa na yɛnyae sɛ yɛyɛ nneɛma hu wɔ mmɔfra no anim. Yɛda suban bɔne bi adi wɔ mmɔfra no anim. Nti na sɛ akwadaa sua na ɔkɔ sukuu a, biribi a wɔbɛkyerɛ no biara no, ɔba a, ɛna gye sɛ no nni class. Ɔwɔ class nko ara na sɛ ɔpay attention nko ara deɛ a, nea wobɛbisa no biara no, ɔbɛtumi aka. Nti mmɔfra deɛ, ɛyɛ easy for them to catch everything. Ɛyɛ easy ma wɔn. Nti sɛ woda saa suban wei adi anaasɛ woyɛ biribi a ɛne wo ho kwan sɛ woyɛ wɔ akwadaa no anim na woyɛ wɔ n'anim a, na wokyerɛ no sɛ ɔno nso bɛtumi ayɛ dɛ ayɛ the same thing. Nti mom yɛnhwɛ yie, ntɔkwa ba a, ɛma yɛnko wɔ mmɔfra no anim. Na ɛma yɛmfa mmɔfra no nso mmɛyɛ dɛ ɛmma mmɛfɔlefɔle. Abusua, yɛmfa wei nyɛ afotuo na yɛnkyerɛkyerɛ mmɔfra no kwan pa na wɔn nyi a wɔn ayɛ dɛ, wɔn anko ankɔtu anamɔ bi a ɛde ɔhaw ɛbɛbrɛ wɔn. Aha na mede wo si, yɛmfa wei nyɛ afotuo na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Me din no yɛ Nana Akosua Adepa. Aha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Like video na afei share na subscribe ma me. Makra wo a na mada wo ase.